so yɛsan so mu akwa Abibirem de ba NYANSAPO kasa fidie so say yɛdi kan mu say yɛdi amamre ne amane no ne abakwasɛm no de ɛno a na gya yɛdi nanan manam akyi ɛne yɛse yɛhwɛ so ma ne nyera nti yɛbɛbɔ ho dawuro na wogusu na awohwɛ no na utie no o subscribe a no wa share sɛ de bɛyɛ obi so benya bi atie na wo de wanya bi atie obi so benya bi atie no obi so benya bi ahwɛ no hu sɛ sɛ yɛ abakwasɛm bi sei ɛwɔ hɔ ɛnɛ yɛdi yɛmfie aduosia enum afahye anasa afedida bɛsɛ na wɔtwe ne kakra ni na yɛnya akwanya amfa ɛho abakwasɛm ama ɛnɛ ɛpɛsɛ yɛ ne yɛhwɛfoɔ ɛhwɛ na yɛkyɛ ɛyɛ kwan ɛfa so a ɛfa ahodie wɔn amu na hyɛ aseɛ preyɛ ɛfirihi fa na bɛwie he ɛnɛ na yɛde aba bɛsi ɛnɛ yi baabi a ɔman yɛduro yɛhwɛ amampanyimfoɔ dodo aba korɔ ɔmo a kuu na de ɔmo baayɛ ɔmo a yɛto aba na de ɔmo baayɛ ɔmo nso so a etuo te sɛ kuu de mekan yɛbɛhwɛ ne nyinaa ɔmo nso ɔmo nya akwa yɛto aba de ɔmo baayɛ saa de tuo betu ɔmo firi so ɔmo nyinaa ne ho abakwasɛm ba yɛ kase Ghana nya fa ahodi a ɛyɛ hwan mu ɛna kɔhyɛ aseɛ efirihi fa ɛna baayɛ bɛyɛ hyɛ aseɛ sei na mpanyimfoɔ bi wɔ Ghana ha ɔmo ayɛ sɛ ɔmo bɛboa ama ɔmo timanya fa ahodie na broni afiri so akɔ na ehu ni ade kakra fi sɛ na abrofo no mu hunu ayɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɔpɔ na sɛ ɔmo hu sɛ bibifoɔ yɛ ne yɛ hu Judas a ya ne yɛ hu no ya na obi akɔ tia abrofo na sɛ sei na nkofo bi yɛ na ɔmo domani asi ɔmo so na ɔmo gyae ɛno nti ɔpanyi bi a na ofiri ɛyɛ mfantimam sopon ya na ne din ɛde pa grant na ne din nyinaa no obo ne din nyinaa na ɔhwɛ abaka sɛ ɔnyɛ Ghana ni na ne din ne de George Alfred Grant na ne din a obi ade fɛ ne pa grant ɛna wɔn so no nso wɔ saa atrimupɔ na adwene na sɛ oyinya kebenya yɛbɛgye fa ahodie nanso so yɛya mpanifo bi adi kan yɛ bia nyɛ yɛ yɛnso so yɛbɛbɔ ho mɔde sɛ bitima yɛ a nti wɔtwerɛ krata kɔma nipa bi sɛ ɔmo mi nhia na ɔmo nwendwene kɔm bɛfa so a fa ahodie no ɔmo betimi ayɛ anampo sɛ de abrɔfo na ayɛ ɔmo nneɛma no sɛ ɔmo nya fa ahodie ni kra na ɛsɛ sɛ ɔmo to aba ana abaton so gye sɛ ɔmo te political party ɛyɛ amanyuko nti sɛ amanyuko bi ani hɔ a ɛmoa nti na kyerɛ sɛ saa mpanyimfoɔ no so ɔhu sɛ ɔhɛ de ɔmo yɛ na saa anisuade hunu ne sine ne so saa mpanyimfoɔ no so wɔ saa anisuade hunu no nti wɔto ne nsa frɛ ɔpanyin ne yɛfɛ sɛ obi kye bilamte ɔpanyin ne yɛfɛ no AKUFO ADDO ɔpanyin ne yɛfɛ no akoagyeyi ɔpanyin ne yɛfɛ no Dr. JB Dankwa ɛnyɛ JB Dankwa aduna sɛsi dondon kɔgye ne nkwa firi nsɛm ne ɔno ne mum we JB Dankwa a ɔmo pɛ sɛ ɔmo gye fa ahodie ɛma Ghana saa bɛ na egokos na ɔto ne nsa frɛ saa mpanyimfo yi ɔtwerɛ krata kɔmɔ mo sɛ ɛyɛ bronya fence bosome enan ya yɛfɛ ne sɛ April no ya kan sɛ ɛwɔ akankasɛm yɛfɛ ne sɛ bosome nan April no ɛna mpanyimfoɔ ɛbɛhyia na ɔmo ato adwene bosome na ne da ɛtɔ so enson ɛyɛ 7th April 1947 ɛna ɔde date ni hyɛɛ ampa mpanyimfo ni nyinaa de krata no kɔma ɔmo nyinaa gye Twum ɔmo kɔhyia ɛwɔ Sopon ɛyɛ ɔpanyin ɛfɛn sɛ pa grant ne wɔfa na yɛfɛ no Abibirem ɔno ɛnom kɔhyia wɔ ne fie ɛna ɔmo dwendwene ho ewie na ɔmo sɛ ne saa ne tɛ de bɛte amanyukuo nti hɔnom na ɔmo te amanyukuo edi kan a yɛfɛn sɛ United Gold Coast Convention UGCC amanyukuo no mo te no Sopon abrantie bi na medi ho kɔm abrantie bi ka kyerɛ me sɛ ɔmo te no August ensa anya Sopon emu sɛ ansa anya Sopon ɛhefa no de wanya amfa amame enti ɔmo te amanyukuo no Sopon ɛyɛ 7th April 1947 ɛno mo te saa amanyukuo yɛfɛn sɛ UGCC United Gold Coast Convention ɔmo te amanyukuo no wie ne na mpanyimfo no bi sɛ sɛ ɔmo nyinaa obiara yɛ n'adwuma
enti omu hia obi obeye kyerɛkyerɛfo secretary de ama amanyoku no ana mpanifo no ba ka ase ne abrantie ya otu kwan akwa abrochire a osua de ewo America me o mate se we frɛ America aba UK enti omo nkofa ne mra na omra meboa o mugiri se de ne ma wo sua o ho no omugiri se omo ba wetima ese adwuma no e de ama wo mo eno nti aya abrantie no mpanifo no gitum ana mo bo odin se yentwe krata nkoma saa abrantie fe nse kwa me nkroma na omra eno nti mpanifo gitum etwere krata no e de koma eye kwa me nkroma ana nso ema ommo ese nani ajepa na mutu no na obeba nanso so sisi ne hono wo no adesua na wosua tisika odi betwa sabe na de ship ana ne frɛ abrochire ba ha sika odi betwa ticket e ship no e de aba no edin enu nti na sese empanyimfo betibi de a ometima aboa ne de a kobeba no aba ya adwuma no enti omo ba omo bo odi nso de krata asa ba no omo bo panyin efense George pa grant amane ema wodi sika £100 omo de sende kwa me nkroma ema ne de free eye UK kura efense Liverpool hona no otia osua de no ode bae ode ose ye oyo bagitum eye adwuma no oba ye o hye adwuma ase anche ana ohidi bi ana owon kran brono bi efe no osu alata na ohina no ho no na ni din ade ni kwambena bole eka se abrofo no ekwamde nam so nani nye ho enti nkranfo no ne titiri osu hofo no ani nkuro ni bi baabi ho no ma mo omunyai eye abrofo na de eto mo obi ankota de obroni ho enti bosome ekobosome mienu na obi a ntade obroni bia ho stoda enti ya ade a ekọ ha wo mo se na ade na asise yete ha na sese Ghana fo wa hanom no obi a ntoya de ni nyina ya asema ni kwamambole ni kan no osu alata manche no ema asem ne tretre kwa akiri anso nkran wa baabi a mote se yeseme yento abrofo na de no mo nto enu nti ade how bra abrofo no dwen hu ze ne ebese ngofo no mate party na yesa ade no enu nti ema yekoche UGCC fo no ya na kwa me kuma na yesa secretary no oba kwa me kuma ba empanyimfo no ne trans ka chense bosum bi ombetua ne ka £200 ogitum ama bosum bi ana etua ne ka wo ye adwuma no be se bosum mienu ko bosum miensa so na saa asem ne si ya ye chichi wo mu nyina nti enu achi no omodam panyimfo no omoka so mo ho ankyere ma no moboa didima kopem se afa de broni ma kwan se yento aba na yemfa mpere yefa hodie ya de to aba kodunde ba ya kwa me nkroma edi kan be Ghana mampanyin na kwa me nkroma be mampanyin no abrofo no ye ne se o be mampanyin enu nti omo ebepese omo nyina betena ha na Ghana ni na be mampanyin na emum mrahye beja akwanwo se asoafo akwanwo se MP ana se ministerial position bi ho no na se ye de mabroni a ense hwe se baabi a wote no se ye to abanso na contest bi na se wonya eye enkroma se da wondum kura ma ye de a ene omonko nti wampra ma mantena ha ene omokoye adi sika ne de obi a wode wo ka ne de ebi se my £4 million ebi se my 100 million bi kura nso se na abrofo no saa be no makwa second word war aba o mu nisika British for nisika nti ede no munye sika jaye nkroma hyase ni dwuma di ase se mampanyini na ono nso amamra opese wo yeto ne se wo ye president for life ono be mampanyin se akopem se obewuo nya de e beto aba se ye beto aba ama yeyi mampanyin foforo emu be mampanyin saa o se ni dwuma di ase nkroma ehya ase na chiri no koye se ne opese wo ka abibiman nyina bom na odi anim se de America fo aka mo ho abom no enti na otu saa na mo no ti da nkuru bi ho no ma wo Abibirem ha no ma na o ye japade ho ene Ghana ha de nkroma ye bi ye nyina ye de ani hu se kwan fa so a o ma ye nya akoso mu da tamamotowe factories ahodo ya wo si ya nkofo kra ya tunto obi nso ye German na gu asese sisi wo
yemfa bi wo kra esi wonma ebetima ye modwuma aso so ye nyomodwuma osisi factories bebre na obon ho modern ye adwuma ne bia na mamu na kwete se woka obi amfa mo obi anka hwe de obeka se obeye no eno ano obeye nti ekoduru se kotroka ne afrifa no hu se sabom so ya sojafo mpanyimfo mu se de bia nkroma wo ye bi nanso ba bi ode ye kɔ no ese kan ka bi se mo to esikagu o kosi dan se Equatorial Guinea Egypt Togo aha no abese yes wasi dan wa ha o yese wa ha enti o mabre no di no ni ha kra otu kwan 1968 na o mo ye ku ade tu na ban eguye ye tu nkroma ban guye amamo no ebibi behwe akire na wo mu ana kuku sa bende na ye kuku sem ho no ma na ku aba no ya betu enti a champon ebefa konwa no etena so a free fence 72 ana ayin so ba ye fence AKUFO so betu a champon AKUFO so ba anso ba betu a champon sa na Ghana ha kam ya yese mampanyini bia ba ya na enya bibi bi de betan din ho AKUFO champon na sabe atwemata abumfo a omutie mfanche me no mo de bi betan din se yese fa to baje golf and omu ni ma de kuruntia no mo kasa AKUFO de oba ye de ni tire de ma ni din ka ho no mo ye na breso no ntoma bae AKUFO ntoma bae be sisi ye kasa ye ntoma bi efe na AKUFO na nye common sa ye maame mpanyimfo na hu se ntoma we de AKUFO ntoma ne ntoma bae Rollins bae no na ono so se Rollins chei oya obi sabi obi yale no ofon pe ese Rollins chei kofo be nya gallon ya nsuo ho ye din tini de gallon ko bu nsuo ko nya kofo gallon atamisen so de ni tre nyina ne se na efe nse eja asomdwe hini ana azokura chiro nso be nya bibia na efe nse ayi ko kan economy ko kan bibi na ebe ye hura na nkofo de huru no ana mahama so ba be hia ayedum so ono so edidum so be kan ne din ho ye wie kura so na ado kura so ba yi be si ado preman se kura de bi kura fe na ado yi levi enti obia woni de enti e champon AKUFO betu e champon ye didimu na ku fufuro sa ba se abrantie bi ya e friend se Rollins apese wo yeku wo ye no wantimi anye ama yache no enti yache no o man sojafo na aka na kan so mo nte ase ntom so akwa yeku atu AKUFO aban na gu ana omutu AKUFO aban na gu ye no saafo no omutu AKUFO aban na so mo ye AFRC Armed Forces Revolution Council betu AKUFO aban no omutu AKUFO aban no wie omo hwe akire bosome nan ana omo hwe ma yeto aba ema limam aba bedi akonwa ne so limam bedi wie ye limam ba ye no ono so di afe ne kakra ana ayi so ba ye Rollins na omo ye ku no Armed Forces Revolution Council no di animu chama na di animu no osama omo osan so be ye ku biem 31 December 1981 esa betu limam aban no enso adi free so edidimu na esan so ade yetu limam bi Rollins sa betena so free eyin sa etetu ku fufuro sa ba ya na jiwanum ani asojafo na fufuro enso so sa be ye ku ama omo se omo tu Rollins kura che se wode onum se ku no omo wie bibia yetu no wode nani ahwe be Togo kwan so asa na abakwasem kire se wode nani ahwe Togo kwan so kura wonde woko onum se yeku awie ana opanyi bia onye ne be bi ko FN Major Chorus Kashiga eso koye kanta announcement say onkofo ne boa jiwa mamunye ku bia wontimi tu bia enti Rollins sa be fa na konwa se mampanyi eto asoa kwapem se yegitum se ye beto aba na sa kuku sem ne ye firi ho nti 1992 ene eto aba edikan ana Rollins di nkunim ana 96 ye sa to ye 1992 no amanyoku MPP Frank Etunyom de ne ba sa abre no ne efe no Albert Adubuahin Professor Albert Adubuahin ono ene contest aye mampanyi da Rollins abe ne nya akokɔ da akonom ene nyina da akɔ farms nyina ba ya amanyosem ba contest bi ni ade eno achi
96 yesan so to aba biem eno so mampanyi dada kofo ono so na ne Lawrence ba begina e na manyuko afoforo kakaka ho eno begina e anyeyi Lawrence san so enyan second term ndi amfie mpim mienu ayeye 2000 na amanfo kura che se Yesu ba ne sa eno yesan so to aba biem eno mampanyi dada kofo eno mampanyi dada wanyan ba bi ko Professor Mills ene gina e MPP ni NDC MPP mampanyi dada AKUFO na NDC nsusu ye eyo mampanyi a wanyan ba bi kro ye Professor Mills ana mampanyi dada AKUFO di nkunim 2004 ye sa to biem mampanyi dada AKUFO esan so edi nkunim 2008 ana mampanyi dada wanyan ba bi ko ya na ba mumui osan so ba ne mprensa so ene na nado dan AKUFO ado ne yo ne ga ne mampanyi be pre ombe pre no chese bema be yi wa be ni nyina ombe pre no ono nko ana ba yeto no miensa yeto ba ko ane esi apai ane esi yeto de toso mienu yeto de toso mienu ni wiye ni esi se akoto ba ko time constituency ba Asante etime declare de wa wini nti yeto no miensa ma mampanyi dada Mills edi munkunim 2012 24th July ana Ghana for anti asempa 24th July 2012 na Ghana mema ye nya mampanyi ote konwa so awuda nanso 24th July ye mampanyi na ote konwa so aye Professor John Evans Fifi Mills enyan ba bi koy anunti na ne vice FN John Dramani Mahama se ono ba be toa so obeto so 2012 no ehwe kosi se ye de to aba 2012 na July ana so in our parliament 24th July no so in our parliament ana 7th December ekoto aba ana odi nkunim die nim no MPP fo susu se kululu bi kom enenti e maye court 2013 omo twen ya ko bai Justice William Atukuba Justice Sofia Dinyira Justice fence anim yeboa fence Justice Bedegbe Chief Justice Judge for omo tran asem so na ombo din no na bikekeka ho honum na yetete court dem terms akasie abrantie bi papa bi pie ya na o se oye court na damfo nti wonde obesese nka asem na omuntwa so a ne yefe no Tony Amakoji na mum ni din a odi opie court no tempa o kan ne se oye amicus schoolia enenti ensem bebere ko so sa bende yesua ade pa ama eno so de ko na wiye ana 2016 yesa to aba 7 December ya eno de na nado dan AKUFO ado di nkunim ana 2020 yesa so to biem eno so na nado dan AKUFO ado na 2020 de eno so yesa so nya court nsem biem eno so aba na tekonya so na sa di nkunim o court num enenti ye fa Independence Day ani abakwasem ani abatododo ayato free se ye sha asese nya afa ahodi no kakra betimi de ama ahefoni na nkroma ani ma bebre ho a wo ye ya ye twa ehu tiawa ye ba ye be hu se mantam no na ebi se de osibe ye ebi ani ma bi a ekom wona mamu no mu pa yie nti a mfo bi susu kura se na ye de na nkroma mpe asem ye de na nkroma sei ye twa ye ho aba ye de no so ato am so adenti ne ebube ne brebe ze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo